Yo, Odofo, Erade, Nyankopon, Asuni Nkam. Ene enumere so, Nyankopon asem me de brɛw. Adeɛ baako a ɛkɔ so this end time a ɛwie Kristofoɔ ne wiasefoɔ nyinaa ne sɛ bleaching. In fact, ɛde nnipa bebree bɛkɔ sɛe mu. Ɛmu sɛ ebinom adwene baa so. Na Ghanafoɔ no yɛakɔyɛ nkurɔfoɔ bi a yɛyɛ suakyerɛ. Wogye me so a mepɛ amen. Yɛayɛ ho suakyerɛ. Kyerɛ sɛ ade biara ba system no mu a na yɛyɛ den na yɛsua. Nti the way a Awurade Nyankopɔn sɛ bi bɔɔ nnipa no, nnipa mpɛ. Odi yɛnhwɛ nneɛma a Awurade Nyankopɔn bɔɔyɛ. Nyankopɔn ɛbɔ plant nsɔre ntie Awurade. The way a Awurade sɛ bɔɔ akokɔ no, saa na akokɔ te. Apɔnkye, saa na apɔnkye teɛ. Fish, the same thing. But woba nipa afa mu a, nipa pɛ sɛ ɔkyerɛ Awurade Nyankopɔn sɛ deɛ ɔyɛɛ biara sɛbe nyansa nim. Hallelujah. Nti ɛne numere message a mede ma wo no. This end time, Satan ɛfa many product so ɛsɛe nipa. Nipa ɛsɛe. Ahwɛ cancer ɛkyi bi no mu a because of this bleaching a yɛka ho asɛm yi a, in fact, awerɛho. Nti ɛna yɛawerɛho sɛm sɛ wɔfa ka a wokɔ asɔre no wobɛhu nipa bi a ɔmo sɛ ɔmo kɔ asɔre akɔsom Nyankopɔn na de wei ɔmo si bi ayɛ ɔmo ho bleaching paa, de wei ɔmo si bi ayɛ ɔmo ho awerɛho. Na yɛbɛkɔ Bible mu kakra. 3 John 11 sɛ yɛyɛ very very careful na yɛtwe ho mfiri nneɛma a yɛde bɛkɔ sɛ yam. Yɛsɛ yɛpɛ heaven akɔ a nneɛma bi wɔ sɛ yɛtwe yɛn ho. 3 John 11 yɛpatɔ sɛ na Bible no sɛ ɔsɛ ɔdɔfoɔ nhwɛ bɔne nsua na mmom hwɛ papa sua. Deɛ ɔyɛ papa no firi Onyankopɔn mu na deɛ ɔyɛ bɔne no nhunu Onyankopɔn. Hallelujah. Nti wo sɛ wokɔ asɔre na wopɔ wo ho no, Bible sɛ meka nkyerɛ sɛ Awurade wontumi hu no da. Wontumi hu Awurade da. Nti ɛnɛ yɛkɔpɛ the lifestyle of all the celebrities. The ɛkɔ so TV mu no, their fake lifestyle no ɛna ne nipa yɛyɛ den yɛkɔpɛ. Awurade Nyankopɔn hu yɛn mmɔbɔ. Nti wohwɛ some celebrities bi a ɔmo before lifestyle no na ɔmo yɛ tuntum. Wow, just look at this. No yɛ tuntum. But as time goes on no, celebrity na didi ne mutinti na hwɛ ɔmo asra. Nti na wohwɛ Ghana ha, yɛnim yɛnnua mbaa bi a na ɔmo yɛ tuntum. But right now no, ɔmo ayɛ aborɔfo by force. Ɔmo adane aborɔfo by force. Ɛna wohwɛ no ɔmo a ɔmo de frɛfrɛ nku, TV3, akosuadompo. Kyɛ sɛ nneɛma tantan ɛna ɔmo de magi na asra. Milk, onyɔnko de ɛtɔ milk ɛde sra. Ɛdeɛ baade na wogye na asase wei so. Ɛdeɛ baade ɛna wogye wɔ asase wei so. Ebia wɔ aburokyiri amanɔne wotie mi a mesrɛw. Nkoblikyi na ɛfa nhyɛ sɛ ɛyɛ fɛnsɛ weather ne na asan we deɛ daabi. Nicki Minaj no tuntum. Wohwɛ ne before pictures na ɔyɛ nice lady. Baayɛ sɛ wapɔ no ho. Uhu na asa abodiaba. Ɛnɛ deɛ woyɛ ba akyire bi uhunya wo nsusuasoɔ ne ba pɛ. Wankasa bo bibia bɛgyina. Ɛnɛ nipa tiska ntoku nku a ne boɔden. To nku a ne boɔden. Na ɔde sra. Dɔteɛ wɔ yi o, ɔsra dɔteɛ. Hallelujah. Ɔsra dɔteɛ. Nti this end time no, ɛma asɔfo no ka no kwasam kyerɛ ya yɛmpɛ sɛ bɛfa. No kwafoɔ asɔfo etiem ɛka no kwasam na obi tinkyɛn sɛ you are judging. Stop judging. Also per heaven akɔ. Na heaven nneɛma a ɔmo hia firi ɛwɔ no, mpɛ sɛ ɔbɛyɛ. Nti wɔn heaven wɔ na wokɔ. Nti bibisa wo sɛ nti so wobɛwu a na wu a waste resources on dɔteɛ. Who waste resource ɛwɔ dɔteɛ ho. Hallelujah. Yɛnyɛ very careful because ade bi wɔ yɛyɛ a we may think it's normal but ɛnyɛ normal. Ɛde nipa bɛkɔ sɛ yam. Ɛnyɛ easy o. Bleaching creams ahodoɔ a nipa tiska tɔ na ɔsra. Yɛsɛ ade ɔmo sɛ nyɛ bleaching ɛyɛ toning.
Ti say make say blacks no ade bi wo ha eba system no mu a ya ye nwusu akere. Ya ye nwusu akere. Eto creams ahodo different. Wankasa na mo no hu se na nso ben achi obi no. Anka wo sa akraketo a obesu nyansa no. Wase daabi ono yusu nkun we nti ma menyusu we sei. Ene nipa tutu Nyankopon asama no. Bible say onipa woni wan ya tutu Nyankopon asama no. Nyankopon bo tuntu. Nti ade nti na wo challenge Awurade Nyankopon. Office obi ono aka kwase anko a che Awurade Nyankopon na echese we di natem. These are all things echese we di Yesu atem. We di Awurade Nyankopon atem. Eti na wonam kuroma wo hwe nkofo ma pom a areho na nso ben achichi bienim. Mmikasa ebia ye victim oraho. And then what started a was run unye fetu. But as time goes on, I will cool no. Now reference now so ben say yin with dear. Oh my God, when I boom the way I basically aye. A what and I boom the way I be aye. Into whom young girls on my shall say upon her, made it mean can be anchor. But what datching, oh bar berwa, and I boom be a bitchina. Radiant coupon winnie palmable. This end time, I suffer send any to be kind of creature as some today. We need people to tell us the truth. Into whom mema are almost so poor. Arawosem. We my oja nim need the real SBI. So upon 10 years ni. Just look at her face. Just look at her. Just look at her. What do I out to train Uncle Pansamano? Jeremiah chapter 13, verse 23. Jeremiah 13, verse 23. Say no Awurade Nyankopon asɛm ne sie. Ɔse Ethiopia ne betuma asakyera ne wedie. Ana so ɔse bo bɛsakyera ne ho nwenran. Ɛne ɛmo nso mo betumi ayɛ papa. Mo ade bɔn akokwa mo. Hallelujah. Enti mi hu ne sɛ obi bia otumi pɔ ne body bia saa nipa no bɔne akokwa no. Oje me so amepe amen. Bɔne akokwa saa nipa no. To this end time, arahosɛm ne sɛ young girl ankoye tuntum no wayɛ kokɔ. Black is beauty. Let me tell you. So we need mama men can tell. Ebia Nyankopon born o bele mo ba wale no. Awurade Nyankopon ka ken say on wale wo aye tuntum no. Nti am ya say bebre nam ho a de bi omukunu san omo na so munim. Why? Because omo po mo ho. Enye bema bia anopo ba akoko mama kan kire wo. Ti watena ho so many years ni unya kunu because wapo ho. Wapo ho. And emere wan so komu 2F no and omo kula po mo ho. Young boys are so and I saw for be club budget TV so no wapa no ho nti na so lema so yede esua ready wini pamabo this end time bleaching edin pabeko say him ameka no kwa sam chew so once achira enjai bleaching na obeko bu nsam gym ka no kwa sam na chew ina nipa tumi pon ho an wa ye fita just look at this tuntumu na hwe de we wasi bi aye hwe young boy he nim bi odeda ho a wapa no ho Oka as you are judging me. Awurade Nyankopon hu yembo. Sa opa even akwa we so ten free sa no man no na ho. Ten free ho. Look at Vibes Cattle. Look at his face. Hwe nanim. Hwe guy we so anim. Bleaching. E dey go be ko bu gym. Into ko heaven. Na say Angel Michael yi ne laptop si wo. Na ye bo di na we image be da ho. Wade picture ne kire wo na wa pon wo na. Awo so wan kasa huru ko to gym. No be na be ka kese kwere ko to wa be hura tom. Just look at this. If you ask me, Debade any ye pay film, ye de quahin. Debade ni edge. Debade any edge. Erade wini pomobo. Erade ehu ye mobo. Meseramo, so bilicha jai. Because a bit of soon so cancer, bebrebe buni na skin cancer na a bleaching no. Skin cancer buni a bleaching. No two nipa for nipa mpe. Or so you are judging me. And then omunim the difference between a foot to any mechanic. And I tell you, omunim two near efono, not we do at them. Look at the celebrities in the moment, and right now the way must be gospel musicians, Ghana, a good dear no Dawson, I'm up promo while look at her face, or one in him eye searching, eh? Look at her. If you, Bibi Abenas, I see your best at Tibia, ni ye. I did beer a wash, I say, by the ye. Min Casabe, a foot to number them out.
stop bleaching. One a open the chai. Stretch marks ne bu bebrebe ni na bleaching ya o. One a mo pona mo se tone no. Stretch marks ne bu ni na is because of those things. Stretch marks no bu mo skin mu no is because of bleaching no. It's because of the bleaching no. Mesra mo maame fo muntu mo mana fo. Moncho omota muntu omofo se bleaching ebe se omuni pedua. Bible se munim se omuni pedua ne onyankopɔ asɔredan. Enti wusi wo dan na o painting white na me so me ba ho na me be change color no. Wan ka be den. Uye fie row no we si dan na o painting white. Na opie o ba na me so me painting dan yellow a what will you do? And ye solitary ade nyankopɔn ye pese che ade nyankopɔn se wagimi onimi nyansa. Onimi nyansa. Ye these things and say betuma attract member. Na me kan che sa na me obe na attract nyansani. E ba attract ojimi fo na ba obla bom. Be mo ba yusu no wagya no adampel. So amen. So we should be very, very careful. Dey by the bleaching betuma yo. Dey by the bleaching be yo. I shall say the fair obi abakanfo. Hey, why nice? Ba oblabo by the end no. Omukure besero na so oben. Omukure ya ebesero. Ewe ba Yesu Kristo sanso ba. Sacha wadwene every bleaching mu. Jai bleaching no. No sister, when you saw mo ni na hye moja. When you saw mo ni na hye moja, enka me no aka mejai. Me no wan ka mejai. Because nipa skin rather in such a way say upon one, I better so return it back to the natural skin. I better return it to the natural skin. Into one cause idea wo ye ya wo sell how nipa dey into wo. Rather than couple nipa mobo. And no two nipa for na nipa so di natem. Idea wo ye rather yankopon pe anasa wan kasa wakono. Dwene ho ye video a wo hwe dwene ho ye pasema wo nue biara oye saade ne bi. Video wo twe a fa send for WhatsApp, Facebook, maybe bia na obi so enhwe. This end time, you hear this kind of truth. And I'm coming as ni party aso dem o sa na mo na ye mboso nkyere omo. Asofa ne person mo boso a kyere omo. Na omo so maka no kwa ba boso a kyere na ye say the ajagen. The ajagen. Meselo odofo mentan uja bleaching na wan kasaba boawo. Ube serviska hwe nipa. Upon one, but say Nenima white, na nipa tuntum. Just look at all this effect. When nipa so. Into your catcher wa say jaya mesrel jai. Bleaching enya de papa. Twumfin bleaching ho. Odofo. Twumfin na sad way anto. Am weni manya tantan wan hye dem mesrel. Erade nyankopon hyira no nyo kese e wo Yesu Kristo demo. Amen. Erade nhyira mu ni na.